Eba me pacho me akwa baba Opemsuo radio Opemsuo TV. Na me pacho odi ndi se. Me pacho ye frame Yaa Achiaa. Da se ma me Yaa Achiaa. Ye betwa kwan na ye wo ha Yaa Achiaa na ehun se wototo nsa kasa. Na se ye ne twen ye beba won chen ne no abedi nkomo. Se bi ehun se wo ha kakra se wo kan na de to abenim. Pacho ha obensa na ukru ye gene mo ho. Mu face a opese aban ete na obra momwa Yo me dase first one make safa kwan no ho ya kwan aban bia ba na obeye campaign dru campaign ta ma omo ba dwene ho kura yi mu a omo se ye beye ye kwan amaye kwan aban abakọ de kwan neti aneti me fie yi ben kwan se dru pebla wontimi ntina wontimi kura nsi ne ma nhata ekwan ne nyanyanyanye mu amani tuane a ekoso edra na adwo a na ha achi traffic car tie pai chese ekwan ne de emwa ye wo ba bia so wodwunu ho krem efri ebu akwa ebesi mankranso junction ya kwan no se ya na aye efri mo apa hopa to mankranso e de ye kwan bone kra na ye teso e wo man mu yenso ye to aba ma aban enti ehia se aban beboa timamuhunufo na ye wa ha se na ma wa ye kwan na ma ye ne aye fie nso ben kwan no ye nya asomdue eno ne ha obako de atoso mienu eye school ofri he kokrom ekwan wa ketia ekwan wa kra ene kra na omoji ye mankranso fe 13 cedis kro we ye ni school edra no pa kais be 10 eye international school kais ene be wura ha efa nkwala ni free ha edi wo mu kọ krofoforo so kọ kira ade ye kura iso cha asampane ye aban school wa asampane ye ya ha nkwala na ma asampane school ni ye school nanso ekwan a omode kọ no ekwan na nye nsuo to a wontimi nkọ yeso omu kofa ekwan boni ya so ne kọ school mo kina wo ba tan na ka ba oba odi kro hina ye nya ne ha wo ye dwunu hu di kro na na twumasi ampofo wona na bedum ye se o si school dan ama community no ena wa ya school dan ne wo me fie achi pe ba se ensu otofo mode nana no wo ye nipa wa bre oba ye wa ye bia makurei pese aban be so ohene na ase na wo wie school dan ne ma ye ma na wo mo foka no because kwa ne nye akra ne ko school na wa ma oba tan wo to na wo yem na ehyehew so ho enti aban be boa na odi kro no wo meso na sene no ntimi wie school ni ma community no na ye ma ni nya aka afro ne kwambone na wo mu nam so no 3 ye network dwunu ho kro yi mu wo free ase na se wo tra ba bia enye na kosoro wa ho nyina network wo dwunu ho kro mu ha wo benya network ya je se wo ba bia mi fie yi we kakra na wo ba furu kube obi na ti ase ho no pa cha camera my fa hwe na wo ba furu kube no anya network na wo de ayekọ edru anwumra ba bia odi kro na si school dan no sami no ugina hwe mi ni obi kasa we nso no obi ate obi nkomo enka efese yenya light na nka wo da wo dem na wo yekọ da bi wo nkomo bi di agise obi tie enye fe enti de to so mi ensa ye network ena for ye ni bola e bia botu mo bola gu da bi da ye ni bi bola ni timi ya ma wo mo mefa ye ni bola wo ye kura yi mu yanso ye o man ni bia na adwono ho nka ho bia na sa adwono ho ye Ghana ye ni bola tare ye ni toilet e wo kura yi mu edra na dwo a e ma ni mema nyina ni bush hwe na school dan ewura ye wo hoi eno mu no mu dia dan ni toilet ena wo mu nim basa school dan ni mu kura ye ni si wo so what I say because the toilet di me na ewura ben me a makwa ni wura ni mu mimi fie toilet wo ho na enso se toilet kame na me wa abonte a na metimi ewura ai public toilet I wasem ko tues kana me ko toilet no yesra ba won twa nani no wonfa nhweye na yenso ye to aba ne bi no munya se edru campaign ma no ma beda da adwon hofo yenso ye o man Ghana fo ne bi eno nti na me se me won sam ka enti me hia mo sam beba na me ne modi nkomo ebi ana ye wa ha no radio station bi ani ha ye kasa aban enti ba e ba kase mu dia aban ne mpanimfo beti no ma ye yemwa eno nti na me toto to me nsa se me hia mo no enye bibia ntia
masɛm nyina no maame yɛda ase sɛ yɛba yɛ nso anya ntoboaseɛ ne atwetwe nkɔmmɔ na deɛ ha okure odi atudwa wakyɛ sɛ woyɛ ɔmanpa papa na yɛda ase yɛde bɛkɔ mframam de ato aban anim na mmoa yɛ sɛ ɔmo de bɛboa dwene ho kuro ɔmo de aboa pakyɛ ɔmate me nso meda ase bebree yɛda ase